Ɛnɛ team a yɛfɛ Barnsley, wɔn ne pɔmɔko a yɛfɛ Brighton Hove Albion nso tɛ pɛpɔ ne yɛbɛnya Burnley, wɔn ne Cardiff City nso tɛ pɛ yɛn ntam so. Yɛbɛnya Fulham, wɔn ne pɔmɔko a yɛfɛ Cambridge United nso tɛ pɛpɔ ne. Ɛnɛ Chelsea wɔ game, eti Chelsea supporters na mo nhyɛ nso ɛnfaman sɛ po 8 ɛpo 6:45 a ɛyɛ Lincoln City, wɔn ne Chelsea team no nso tɛ pɛ yɛn ntam so. Ɛnɛ saa kɛm nso pɛtumi atotwa miipɔnkyɛw pii sɛ nsɔfoɔ mi sɛ ɛde Liverpool team no nso wɔ game a game pɔmɔko a yɛfɛ ɛyɛ sɛ something, eti na wɔn nso pɛtumi da bɔɔl ni kama ne nneɛma nso atumi awie pɛɛ. Eti wei ɛyɛ games a ɛne deɛ keka ho. Ɛne Wolves ɛne team a yɛfɛ Everton nso tɛ pɛpɔ ni. Eti wokɔ Carabao Cup a na sɛ EFL Cup a, wei ɛyɛ games a ɛne ɛyɛ totɔ. Ɛna mete wɔn nsɛm nso dɛm a ɛwɔ dwumadi nso a ɛnya nsɛkɛtɔ yɛn switch attention ɛmfa nkɔ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛno Ballon d'Or, kyɛ sɛ wotwa ɛsɛ awards night no a ɛtumi to twa bɛma na ɛnya nsa nketewa ne Ousmane Dembele ba bia bɛfa bia ɛntenta no nso. Ousmane Dembele ɛne currently yɛka sɛ Ballon d'Or holder ɛyɛ aberante a yɛfɛ Ousmane Dembele. Initially ne kura aberante a yɛfɛ Pedri anaasɛ yɛfɛ Rodri yɛwɔ siakan ɛnti Man City team no. Ɛnti ɛnɛ akɔte France a team a yɛfɛ no ɛyɛ Paris Saint Germain, ɛyɛ PH Ousmane Dembele ɛne ekura no. Ɛnti piyankɔ on Facebook no, foto Facebook no soma me na yɛnti nkɔmɔ. Ɛnti antene ɛna nta so no ɛnyɛ asɛkɛtɔ biadene adu dɛn ɛwɔ mi yɛ atene yɛ tɔ so na biribiara nso tumi kama. Ɛnti sɛdeɛ sɛteɛ na ɛne deɛ sɛ wohwɛ ɛyɛ first time a atene ano den, ɛnyɛ ansa nketewa. Ousmane Dembele ɛne wɔdi kan. Ɔtɔ so mmienu ɛyɛ aberante a yɛfɛ Lamine Yamal, ɛtɔ so mmienu nso aberante a fɛ Vitinha, ɛtɔ so mmiɛnsa wɔsi aka ntɛmɔtɛm a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛsɛ ɛyɛ PAG Mohamed Salah, Mo Salah, ɛtɔ so ɛnan. Wɔn nso asi aka ntɛmɔtɛm a yɛfɛ ɛyɛ kyɛsɛ Liverpool team no. Yɛbɛnya aberante a yɛfɛ Raphinha asi aka ntɛmɔ Barcelona team no, ɔtɔ so enum. Yɛbɛnya Achraf Hakimi, ɛtɔ so nsia, wɔsi aka ntɛmɔtɛm a yɛfɛ PAG. Yɛbɛnya Kylian Mbappe esi aka ntɛmɔtɛm a yɛfɛ ɛyɛ kyɛsɛ Real Madrid, ɔtɔ so nson. Cole Palmer akɔdawe bɔɔl ɛnya nsa nketewa, osi akan ntɛmɔtɛm sete no, ɔtɔ so ɛwɔtwe. Yɛbɛnya mpanin a yɛfɛ Donnarumma, wɔn nso ɛtɔ so nkoro a yɛbɛnya Nuno Mendes a osi aka ntɛmɔtɛm a yɛfɛ Paris Saint Germain. Etiwei ɛyɛ first 10 nso Ballon d'Or no ɛna mete wo nsɛm nso atotwa ɛwɔ dwumadi nso a ɛnya nsa nketewa koraa. Afei yɛntoa sɛ na fa tia kama me na yɛmpɔ mpeepapepa on Facebook no, ɛyɛ Malipot FM on Facebook. Mɛma yerɔ mfi yɛnkɔ no fa tia ka ɛto so atp yɛnkɔ nim na fatia kama me na yɛmpɔ mpeepa mepɔ saa na mpempɛ nso ɛtumi akama. Enti awɔ soro ɛna ta Facebook no so no anɔpa mɛtɛ wo nsɛm ntɛma o. Enti ma me nsa nso so biem sɛ sɛ yɛse ampa so baa na magya payɛ wopɛ kyeta no sɛ gyɛ so kumo ɛnɛ dewe ɛgyɛ na so no mpɛma ɛnyɛ gya ketewa nti ba bio biako kenaa na kyɛ sɛ wo so no watumi adɔre sɔre kama na mpempɛ nso atumi awie pɛ. Enti mmarima no fam no, Ballon d'Or ɛkɔ Ousmane Dembele. Mmaa no fam so ɛkɔ tema ababaawa a yɛfɛ Aitana ɛyɛ Bonmati, wɔn nso atumi kɔma no. Mmaa no side no wɔn na performance ɛkɔ nkan. Yɛnhwɛ ɛyɛ Copa ɛyɛ trophy ɛno nso mmaa no fam no ɛna mmarima no fam no ɛkɔ tema akwadaa a yɛfɛ Lamine Yamal. Yɛsi young players nkwadaa wɔn ni bɔɔbɔ wɔ asase so. Lamine Yamal na ɛda no ɛnya nsa nketewa. Mmabaawa no fam no ɛkɔ tema ababaawa a yɛfɛ ɛyɛ kyɛkyɛ ɛyɛ Vicky Lopez, wɔn nso ɛna akyi kyɛ sɛ award a yɛfɛ nkɔpa ɛyɛ trophy. Wɔn nso mmaa wɔn asase so mmabaawa wɔn asi so ɔmo fɛfɛɛfɛ wɔntumi sɛ young females no masa yɛsi akwadaa no a yɛfɛ ɛyɛ Vicky Lopez no, wɔn ɛna ɛsɛ sɛ yɛka bɔ a ababaawa ɛne bɔ no bɔ brutal na Yashin trophy. Ɛno nso ɛbɔ a yɛde mu goalkeepers no, ɛno nso panin a yɛfɛ Gianluigi Donnarumma. Barcelona nso na gyeɛ. Mmaa no fam so ɛkɔ ntɛm a yɛn nua ba yɛfɛ Hannah Hampton, wɔn nso tumi gye ɛde si nan so. Na Gerd Muller Trophy, wɔn ntɛm aberanteɛ a yɛfɛ Victor Gyökeres a wɔsi aka ntɛm Arsenal. Mmaa no fam no, ɛyɛ Gerd Muller Trophy, wɔn ntɛm ababawa a yɛfɛ Eva, yɛfɛ Ewa ɛyɛ Puzzle, wɔn nso nsa tumi kae wɔsi aka ntɛm team a yɛfɛ FC Barcelona, ɛyɛ women's team no. Na men's club of the year, yɛsi wiase asase so ɛnɛ team a wɔn ni bɔɔl ni bɔɔl based on ɛyɛ kyɛ sɛ last season no, ɛyɛ team a yɛfɛ Paris Saint Germain. Wɔn ɛsɛsɛ no ɔmo gye ɛyɛ men club of the year ɛnso ne som na so. Na women's club of the year, wɔn gye ma Arsenal mmabaawa no, wɔn nso performance ɛkɔ nka yie paa. Na Johan Cruyff Trophy, wɔn gye ma coaches no, ɛno nso wɔn gye ma ɔpanin a yɛfɛ Luis Enrique. Ɛne mmaa no fam no, wɔn ntɛm ɔbabaawa a anaasɛ maame a yɛfɛ Sarina. Ɛnti wei ɛyɛ kyɛ sɛ awɔ so a ɛno nso no a ɛtumi tɔ ntɔ amɛtɛm nsɛm no ɛnso ntɛm. Nti wei ɛne awɔ nso no nyinaa ɛne da Facebook no so no, Malibot FM on Facebook atene bea so bawee, ɛnyɛ nsa nketewa. Mepatɔ ATP, yɛnkɔ no afa tia ka toto so ɛwɔ Facebook no so na yɛnkɔ nim saa na pepe nso atumi yɛ kama. Na ma memfa ntotɔ sɛ ɛmaa no nso wotim sɛ yes, anim akɔ yie paa ɛnso ɛte maamaa no. Na ɛma no fam no, sɛdeɛ ɔhwɛ sɛ performance ne seteɛ no na ɛgya tuato yie papa, ɛnya nsa nketewa koraa. Eti yɛnkɔ na fa ne so anto soma me na yɛnhwɛ before sɛ maba wie no so. Na ɛne sɛdeɛ seteɛ sɛ wokɔ ɛyɛ sisa nkwada no a kyɛ sɛ wokɔ ɛyɛ Yashin Trophy no a, ɛnɛ best player no a wɔn se yɛ ba ɛsɛ young players no, ɔmo yɛ adeɛ pa wɔ asase so, Lamine Yamal ɛna ɔmo tiri ati kan sɛ ɛnɛ ɔba nkwadaa young players no, Lamine Yamal ɛna dankan. Na nkwadaa yɛfɛ Desire Doue abɛnti ala sɛ ɛyɛ Desire Doue, wɔsi ɛka ntɛm team a yɛfɛ PSG, wɔtɔ so mmienu. Nso yɛbɛyɛ Joao Neves si akan ɛntɛm PSG, wɔn nso tɔ so mmiɛnsa. Estevao esi aka ntɛm team a yɛfɛ Chelsea, ɔtɔ so ɛnan. Ɛna abɛnti fɛ Clan, wɔn nso si aka ntɛm team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛsɛ ɛyɛ Juve, wɔn nso ɛtɔ so enum a ɛnya nsa nketewa. Ntiwei no nso ɛyɛ Copa Trophy best young players a wɔn wɔ asase so, wɔn nso wɔn performance no anaasɛ from first to five a ɛna mɛtɔn nsɛm nso de atotwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsa nketewa. Next one, ATP, yɛn nkwanim ɛnɛ adankyeni pɔ so na wɔntɛm sɛ nipa payipa mɛpa kyɛfa ne sɔbɔ me mmerɛ no nti wɛne ɛtɔ so. Enti Nyame yɛ antɛm a wɔkyerɛ mpɛ bɛtɛ sɛ a yɛtɛ wo nsɛm nso pɛtumi adi atotwa na pepe nso tumi akama. Maame yi a ɔda Facebook no soro ɛyɛ abɔnti a yɛfɛ Ousmane Dembele ne maame ne mpɔn ɛna ɛda Facebook no so no. Na maame yɛse ɛnɛ sɛ etu bɛtu a masa ɛwɔ sɛ yɛde si bɛrima bo na kyɛ sɛ ɛwɔ to gyina ni bi kama na kyɛ sɛ wɔgya adene bɛte bonyan na kyɛ sɛ ade na ɛkɔ ɛkɔkum nipa. Ɛti abɔnti a yɛfɛ Ousmane Dembele ayɛ successful ɛwɔ asase so ɛwɔ football, maame abere kyɛ sɛ ɛyɛ vital role. Ɛto da a ayɛra me nte aseɛ sɛ mmarima no nso tumi kɔ ɔmo anim a, oh, na ɔman forget fataman na tɛmpia yɛ maame mo tɛmpia na maame mo agya fatamanfo ne yɛ ntante. Ɛno nti Lamine Yamal ntɛ ne wɔpa sɛ wɔn wɔntwe koraa babia wɔta kwata no akyi masa. Enti maame yɛ fɛn Fatimata, enti Fatimata ne ba ɛne Ousmane Dembele. Na maame si yɛ mfa nto dwa sɛ ɛno a after sɛ ne ba no gye Ballon d'Or no, na ɛwɔ sɛ maame kasa kakra. Wɔsi yɛ mfa nto dwa sɛ wɔn ankasa te most at times no ana ɔdiscard ne ho kakra, ɛnyɛ afe na ɛn ɛna mɛmɛ ba ne Ousmane Dembele kyɛ sɛ amanfoɔ ntwe. Wɔsi ɛtɔ da sɛ ɔkɔtwe game ɛwɔ party mpɛnsɛ a bɛ ph esi akankɔmpa a wɔn no ɔkɔgyina stance no kyɛ sɛ ɔkɔpɛ wa bi tetɛ amanfoɔ ho sɛ ne ba ɛna abɔnten a yɛfɛ Ousmane Dembele ɛne nsɛntwerɛfoɔ bisa sɛ adan ɛo kyɛ sɛ wɔn kasa wɔn fɛre sɛ ɔba Dembele. Ɔsɛ dabi, wɔsi ɛbɔ saa. Time biara na amanfoɔ no di w'akyi na wokɔ interview wɔn. Ɔyɛ kyɛ sɛ ɔyɛ shy type, obi a kyɛ sɛ asɔ fɛlɛ ate kakra, enti wɔn taa yiri ho mpiepie saa. Enti wei ɛyɛ Maame Fatimata Ousmane Dembele, ɔmaame ɛno a kyɛ sɛ after sɛ ɛkyɛ sɛ ne bɔlɔnkye Ballon d'Or no, ɛna ɔgye sansan etu twa wɔ so. Wɔta ne bɔlɔnkye nsuo mu, awie mu, kyɛ sɛ day in, day out no, wɔta ne bɔlɔnkye pɔmpi sɛ wii toa. Eti wei ɛyɛ nsɛm kakra yɛ Maame Fatimata Ousmane Dembele, Ballon d'Or winner, ɔmaame nso ɛde tutwa. Eti maamefoɔ no, kyɛ sɛ de bia mo nta yɛkyi saa, ɔte ase na ɛnyɛ kawara, mo nfa mpaebɔ ntɛɛtɛɛ yɛkyi sɛnsɛ sɛ daakye daakye biara yɛtumi fa atumu kɔ atumu a mo bɛkyɛ mo sama. Ɛkɛnyɛ Ballon d'Or ne Ousmane Dembele, maame ɛkɛ yɛkɔhuni him TV so, ɛnka wonsi TV so da, nanso nipa Ousmane Dembele nti sɛ wiase asase so nyinaa, Maame Fatima Tanio ɛna wɔgyere di ma sa nyansa nketewa atp. Afei yɛmpimpia so, yɛnkɔ anim saa na yɛmfa ntotwa na maame mfa ntotwa sɛ ɔmpani yɛfɛ Leo Messi akasa after Ballon d'Or no. Na aberanteɛ a yɛfɛ Leo Messi, yɛmfa ntotwa sɛ akwada no a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Lamine Yamal, ɛyɛ Copa Trophy o, wɔbɛgyegye a wɔso wɔbɛgyegye deɛ si, nanso ɔnte sɛ wɔbɛnya 22 good years o. Last year wɔgyeɛ, ɛna this year wɔgyeɛ. Ɔnyɛ 19 years a wɔbɛtumi agye, wɔnyɛ 20 years a wɔbɛtumi agye, wɔnyɛ 21 years a wɔbɛtumi agye. Ɔnte sɛ wɔbɛnya 22 good years agye, ɔnte sɛ wɔbɛnya 22 good years. Etiwei ɛyɛ mpanin a yɛfɛ Leo Messi Andre Kotsetini, former player tematima yɛfɛ Barcelona, sɛ sɛ wɔsɛ akwada no a yɛfɛ Lamine Yamal, mprempren ta nkwada no, akwada wi ɛde ne bɔ ne bɔ yie paa. Etiwei ɛyɛ nsɛm kakra ɔmpanin yɛfɛ Leo Messi nso ne to dwa. Mete wɔn asɛm nso tema o ɛwɔ dwumadi nso ɛnya nsa nketewa. Eti Ousmane le ɔbɔpa nie na ɔbɔpa si ne ti ase adare ne suo, kyɛ sɛ wɔte ne suo adan na ɛkɔbisa sɛ apapa na ɔba agye Ballon d'Or, anigye aba ɛba ne sɛ na asɛ wote ne suo ada wo werɛ hɔ. Ɛna ɔsɛ ɛne kora ɛne baabi ade no duro wotim sɛ yes, baabi a nipa anaasɛ ɔno ankasa start a papa no wanta nso daeɛ sa sɛ obetumi abɛgyina podium asase so wɔ bia ɛne twɛ no cameras yɛ wɔ ha na wosɔ ne ba Ousmane Dembele nso atumi ahyɛ nomonyam saa, wotumi sɛ yes, ɛyɛ ade a na kyɛ sɛ ayɛ emotionally. Etue ɛyɛ mpanin a yɛfɛ Ousmane Dembele, wɔn nso ɔpapa nso no eti no etu baabi na Osman bɔ n'ani a na kyɛ sɛ adan ne suo na ɔte ne suo sansan rɔhoɔ ba a menie Osman Dembele masa ɛno adeɛ na nyansa nketewa koraa. Enti ɔwɔpa nie ɛna Osman nso ɛhwɛ ɔpa nneɛma, kyɛ sɛ ɔhwɛ ɔpa nim a ɛwɔ kyɛ sɛ stance no mu a na ɔte ne suo sɛnsɛn ɔpapa ɛte ne suo. Enti ɛwɔ sɛ wɔn nso boɔ ne papa nso tumi te ne so. Wɔ se papa no se time a na Osman ɛyɛ akɔdan no na kyɛ sɛ time bia ɔmake sure sɛ akɔdan n'ani bɛgye. Eti adwuma bia no ɔkɔ ɛbɛ masamanfoɔ ho akyerɛ buta wɔ asase so. Eti wɔ Ghana ha na time bia wasa wonya bi tia bɛma da Nyame aso sɛnsɛ daakye daakye bia daakye bia no sɛ wɔntumi amake bia, ɔba bi nso bɛtumi amake. Eti papa no brɛ, nanso ɛne deɛ Osman Dembele ɛna ɛsɛ sɛ ɔpɛkyɛ busua no a wontimi sɛ yes, anim ɛkɔ yie paa. Enti Dembele, don't cry, don't cry. Nti no a na supporters nso, supporters ne fans a wɔbia, oh, Dembele, don't cry, Dembele, don't cry saa. Enti ɛti bi deɛ teɛ no, yɛnkɔ yɛmfa tia kato so ɛwɔ Facebook no so a ɛnya nsa nketewa ne brɛba ɛnyɛ nsa nketewa no sesia no. Sɛ wohwɛ ayɛ ababaawa a yɛfɛ ɛyɛ Etana ɛyɛ Bonmati, ɛne sɛ wohwɛ mmaa no fam a ɛyɛ Ballon d'Or no, ɛne ɔno bɛ the year 2023 wɔne Leo Messi nso agye. Wobɛka yɛ 2023 mmarima no fam no, Leo Messi ɛna gye Ballon d'Or ɛde si na so. Eti ababaawa a yɛfɛ Etana Bonmati nso atumi akyi mmaa no side no the year 2024, ɛno nso Etana Bonmati. Ɛnsa nso kyɛ ɔpanin a yɛfɛ Rodi the year 2025 a ɛno nso ababaawa a yɛfɛ Etana ɛyɛ Bomati ɛnsa nso akɔkye with abante a yɛfɛ Osman Dembele. Ɛtumi ɛyɛ ababaawa a wɔagye three consecutive times a ɛnso deɛ si na so ɛwɔ ɛmaa no fam nyansa nketewa gewe gye bɔɔ bɛma wei no sɛ yɛnya nsa tere na ɔmo fam team a masa yɛka Kɔtɔkɔ, Hearts, Bekum, Chelsea mo ɛne kyɛsɛ team a fɛn Benko Stars mo pom a wɔn pɛ tɛteɛ buta Black Stars mpo sɛ yɛnyɛ mmabaawa tere a wɔn ti bɛ sɛ Black Stars bɔɔl ɛnya nsa nketewa gewe gye bɔɔl dan ho de bɔɔl tere bɔ so a wɔtim sɛ yes na wɔpɛ wɔn de nofo ato. Ɛnya nsa nketewa bɔɔl wɔn body bɔ brutal, ɛnya nsa nketewa. Next one atp yɛn kɔ na fatie ka toto so Facebook no nso ayɛ ɛnya nsa nketewa wotim sɛ yes anim ɛkɔ yie. Chelsea foɔ sɛ yɛnteɛ sɛ kaa sɛ yɛkɔgye kyesɛ Ballon d'Or ɛnso atumi akɔ so a tepi bia Chelsea foɔ ɛwɔ sɛ ɔmo nso tumi yɛ start na kyɛ sɛ ɔmo aberanteɛ fɛn Cole Palmer ɛwɔ sɛ Chelsea nso tumi gye gyina wɔ Katroski. Yɛso yɛkɔɔ yɛ yɛso yɛdie nie. Chelsea foɔ yɛsi yɛ ntwe tepi bia ɛwɔ sɛ yɛso yɛ nipa Cole Palmer ɔtɔ so 8 no ɛwɔ sɛ yɛso gye so. 8 na mobɛdi saa sɛ moagye bi deɛ ɛbɛyɛ den ama mo. 8 na mobɛdi saa na hwan na ɛkɔgye? Anasɛ na sɛ nyɛ bad. Chelsea player bɛ na ɛkɔgye Ballon Ɛnyɛ bad o. Obiara ni hɔ. Ewiase nyinaa. Wobɛtɔ so 8 saa. Ewiase nyinaa. Na mese 8 na mobɛdi saa. Ɛna mese monni baabi. Ewiase na ps bɛbɛ yi Cole Palmer yɛsi ps nyinaa ɔdɔ tɔ so 8 ɔno bɔ. Mo player bɛgye deɛ. Hwɛ. Ɔtɔ so 8 kora na mobɔ hyɛ yi. Hwɛ Cole Palmer wɔn ɛda wɔn no bɔɔl akɔwa wei bɔɔl ankasa wɔn bɔɔl bɔ. Manchester United si Ronaldo kora gye kora yɛ mo hye. Ɛyɛ nɛ. Na mo player ɛyɛ nɛ. Ɛtɔ so 8. 2008. Mo players ɛtɔ so 8 a mo bɔ hye. Yes, mo gye 2008 ɛna ps ɛna ep na atɔ so 8. Ɛne ɔdɔ wɔ bɛ tɔ so 2 deɛ yɛhu deɛ mo bɛ yi o. Chelsea fɔ sɛ ɔmo ntwe o. 8 kura ni. Na wɔn hwɛ statistic na ɛwɔ nana hwɛ Chelsea fɔ ɔmo nso ɔmo ntwe koraa nti ɔmo nso yɛ ɔmo start aba. Mo de gye asɛ ɔkɔ gye me ne nsɛm kura ebu o. Okura trophies wɔn FIFA Club World Cup no ɛna ekura Cole Palmer saa. Trophy kura na hwɛ ne nsa nyinaa tintin ɔbla o 8. Yes. Nipa 10. Nipa yasɛ na nipa. Sɛ bɛɛ sɛ 10 no ɛna ɔtɔ so 8. Ɔtɔ so 8 na so ɔmo yi 30 players. Ɛna mɛ sɛ best 10 na ɔtɔ so sɛ. Na ayi tɔ sɛ Haaland, Vinicius nam 70. O dabi, mɛ sɛ best 10 no ɔtɔ so sɛ. Yes. Oh okay, ho asɛm na mi bisa o. But fashion team sɛ ɔmo nominate 30 players. Ɔne de mɛ yawɛ. 30 players nomine ɛna ɔmo nya nomination. But top 10 na mi bisa sɛ. Yeah, top 10 ɔtɔ so sɛ. Yeah, ɔmo yɛ ateɛ wɔ wiase nyinaa 10. Ɔtɔ so sɛ. Ɛna ɔtɔ so 8. Oh okay, wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ, wate mo anim. Yes. Wate mo anim. Yes. Mo bɛ gye bi deɛ bɛ kyɛ. Kɔpama no na mo deɛ yɛ po deɛ bɛ kyina mo. Oh, na sɛ yɛ na the whole England hɔn na ɛde bi ba hɔ. O nsɛm agye but 2008 o nyɛ nnɛ. The whole England player bɛyi. The last time na ah na Rodri anje. Na mi se na yɛ player bɛn de di nkan de bi ba hɔ. Ɛna mi se last season ne kura Rodri Man City eti wei nye news biara. Cole Palmer deɛ ne yɛ ka ɔtɔ so 8. 8 masa. Okay. Ɛyɛ bi agorɔ kurom a ɛyɛ kama paa. 8 deɛ mo bɛ tɔ so saa mo ni baabi adi bio. Yɛsɛ yɛ ntwe koraa hwɛ eti aka bɛyɛ tiri bɛ mi fa nso so na mi nfa nsi. Mate. Eti wei ɛyɛ Chelsea masa yɛsɛ yɛ ntwe akwadaa no ɛwɔ se yɛ kyekyere ho kakra na pepea nso etimi yɛ kama nto no a after sɛ ɛyɛ kyɛ sɛ dwumadi nso etimi kɔ dwa no anaasɛ etimi to dwa no abɔnten a yɛfɛ Lamine Yamal kyɛ sɛ wɔgyina podium no so na wɔde nsɛm kakra nso ɛto dwa. Eti Lamine Yamal nie wɔn ɛna ɛgya sɛ no a wɔde to dwa sɛ sɛsi a wɔtoro wɔ PS especially wei ɛyɛ back to back wɔn nso tumi adefɛne ɛyɛ kyɛ sɛ Copa trophy no wɔso bɔ mpa sɛ nam yɛ adom a kyɛ sɛ podium so ɛyɛ after year bia wɔbɛtumi abɛgyina so. Wɔse ɛyɛ ɛna ɛnso tɛma no football career. Ɛti wei ɛyɛ nkwadaa a yɛfɛ Lamine Yamal nkwadaa wɔ nsase so yɛse wɔn ɛde ne bɔɔ ne bɔ yie pa ɛnyɛ nsa nketewa ntoa no soro wɔte nsɛm kakra nso de to dwa. Mete wo nsɛm nso tɛm a ɛwɔ dwumadi nso ɛnyɛ nsa nketewa. Next one na yɛnkɔ mi sɛ ɛnkyɛn mepa yɛntie nsɛm ɔpanin a yɛfɛ Osman Dembele nso no to dwa before then no. Na monhwɛ Lamine Yamal a wɔagyegye ada ɔs a ese nka me na megyina hɔ o, mate nyɛ hwee. Enti yɛntie Ousmane Dembele. Kɔda obi aduro bia nka dɛm. Enti wei ɛyɛ kakra a ɛfo paa mete wɔn asɛm no nso de ama wo ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa nketewa nti mede bɛsi na kyɛ sɛ ɔpanin no nso atumi atɔ so na mmom no Ɛnɛ yi aberante a yɛfrɛ Lamine Yamal last season which is last year 2024 wohwɛ Ballon d'Or no a ɔtɔ so 8 baabi a aberante yɛfrɛ Cole Palmer da no last season na yɛ aberante a yɛfrɛ kyɛ sɛ Lamine Yamal na ɔwɔ 17 good years last season no ɛyɛ this year which is 2025 a wɔwɔ 18 years ɔte Barcelona wɔn se ade no apeke nti ba sɛ wɔnyɛ 20 years which is next year no na kyɛ sɛ wɔapeke Ballon d'Or enti wei ɛyɛ nsɛm kakra ɛfa aberanteɛ a yɛfɛ Lami Yamal aso yɛ ba ɛna mede wɔn asɛm nso de ma wo ɛwɔ dwuma no nso a ɛnyɛ asɛ ketewa enti wei nso nsɛm kakra a ɛfiri ba mede wɔ asɛm nso de ma wo ma menkɔ Liverpool na kyɛ sɛ mesi fam ano sa na Liverpool abante a yɛfiri Gravenberch ɛnɛ Liverpool foɔ sɛ nkwadaa wei wɔn gya no ɛma no contract ɛnde nyɛ sɛ ɔkɔ daakye fira ɛbɛn agye eti contract extension wɔn si wei ɛyɛ long term contract a wɔn de to akwadaa no nam na wɔde pɛyɛ CP pa so na wɔtumi atrɛtrɛ contract no na nneɛma nso atumi akama eti wei ɛyɛ Liverpool player yɛfi Gravenberch na mete ho asɛm no nso ɛntota ɛwɔ ntoma so eti Lonsky maame nfa sinima mu no hwɛ Facebook no soma me wei ɛyɛ Alhaji Cristiano Ronaldo na ɛnɛ sɛ wokɔ Saudi a ɛyɛ Eh, Saudi ɛyɛ ɔmo national day. Okay. Ɛsɛ ɔba Ghana ha no Independence Day no. What is ɛyɛ on a 6 March 1957. 57, yeah. Yes. Oh, Sɛ okay. wokɔ Saudi Arabia. Okay. Ɛnɛ da yi on the 20 23rd of September bia. Okay. Ɛyɛ ɔmo national day. National day ɔmo celebrate Yes, nɛ ɔmo ɛnɛ celebrate. Yes. ɔ na chairman ehyia miam saa no Hyehyɛ hyehyɛ hyehyɛ. ɛgya nanta no no Yes. Jalanta. ɔfa no ho sɛ tete Nyɛ yize koraa. Bibia fata no. ɔno deɛ Manchester yɛaboa no o Asɛm yɛ koraa ni. Asɛm yɛ koraa ni. Manchester yɛ den wo story Manchester ni mu. Sɛ yɛ product. Mo product sɛn? Osi aka de ma anasa. Man we we amanfoɔ hunu eh, Madrid na yɛhu Ronaldo Madrid. Real Oh, Madrid. da, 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 bi Ɛne mɛnkasa. ɛne ehu sɛ oh Ronaldo Da, da, Ronaldo. da, bi. Ɔhete yɛ Ah. Manchester United Madrid fɔ kɔfa no. Ɛɛ, sɛ yɛ nneɛma no hete yɛ Manchester wɔ Champions League sɛn. yɛ nneɛma no hete yɛ Manchester wɔgye Ballon Ballon d'Or d'Or. sɛn. Wɔgye baako ɔkɔɔ ɔkɔɔ ɛyɛ Madrid ɔkɔgye sɛn. Ɔgye Ballon d'Or wɔ England See Ronaldo. Ɛnɛ yɛ national day ɔn me yɛ celebrate no. Okay. Manchester bɛ sɛ ade no. Sɛ megyegye ne ho ah, baabi wahyɛ aseɛ firi no sɛ mede hɔ bɛtabata hɔ ne Wobɛkum biribiara nipa wɔ kama kurom ha. menku obiara wɔ kurom ha Asɛm bɛ kura ni. obi tɔ so 8 na wogyegye ne ho na obi ayɛ biribi sɛ ama yɛ a Yɛsɛ baabi ɔwɔ yi Manchester ɛni hɔ because ɔbɔ anasa. Sɛ yɛ ne wotie wei ne nyɛ sɛ Asante nkae wei de yɛkae paa wayɛ bi ama yɛ yi nti yɛkae no Nyɛ hwee mate. Wayɛ bi ama yɛ nti bi baabi a ɔbɛkɔ bi yɛ di n'akyi. Mate. Yɛ throw support ɛde ma no. Sɛ mu nyinaa mu wɔ anasa. Oh yeah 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 sɛ chairman nti team sɛ hɔ deɛ ɔno na yɛ support no. Okay. Mate nti Ronaldo no no. Si Ronaldo no no. Yes. Okay. Alhaji Ronaldo. Oh yeah. yeah Otimi yeah, sɛ yeah, Zarabia ne fata ne outfit ne fɛ paa. Ɛbɔ no pa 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 pa. Zarabia no wei ne boɔ bɛyɛ din o. Oh yeah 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 yeah. Wei de gya wa ni papa wei. Menya bi a mɛhyɛ no brutal. Oh, okay. Sɛ wowɔ bi? Mewɔ bi but me deɛ no the way a nwa wo wei no ani no. Ɛnyɛ wei bi a. Mate ma me na wase. Mesɛ da ase wɔ. Okay, nti prof na yɛte ne nka wabra manfo kuro so nsɛm wayɛ ho adwuma deɛ ma yɛ ma menkɔ Bugatti hɔ na yɛnwurawura mu ɛberɛ no kɔ n'anim papapapapa champion my Bugatti. Yes sir, let's keep on. Good afternoon sir. Afternoon chairman. Sɛ ɔho yɛ deɛ yi. Ya biribi ɛkɔ yie paa kɛsɛ na dɔm biribi ada na kwam kama kama paa. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase. Yeah yeah yeah. Yɛda ɔbɔ adeɛ ase sɛ biribi adeda deda mu ɛnɛ yɛ Tuesday. Yes. Wakɔkyini mu aba kakra. Oh yeah, but was the other sufficient? Ɛgya nhyɛ da nye gidigidi bia nso bɛyɛ ne dɛn. Yɛtwa tɛ nea ba biribi ayɛ fine. Ɛno ano no a. Kakra kakra saa. Ballon d'Or. Oh yes. Day one a na nkɔmmɔ no baeɛ a mo se Osman Dembele. Yeah. Ɔbɛgye asi ne nan so. Of course. Watumi agye asi ne nan so. Yeah. Na yɛ boss Nana Kwasi Agyiri deɛ menim sɛ wɔ fili paa. Ɔno deɛ oh yeah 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 ɔpɛ Osman Dembele asɛm pa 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 pa. Ɔpɛ n'asɛm paa. Ɔpɛ n'asɛm paa. Ɔne ne Kaludi Koulibaly. Oh yeah yeah yeah. Yeah okay. Ɔpɛ ɔmo asɛm paa. Ɛdeɛ ɔbɛtu plate nyina paa. Oh yeah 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 n'ani bɛgye. N'ani bɛgye. Baabi a ɔwɔ biara ma yɛnkyia no awia yi. Sure sure sɛnea medi akɔyɛ Kevin De Bruyne yi saa na ɛteɛ. Obiara obi wɔ hɔ ohu wa onim wo bet. Ohu wa na ɔpɛ w'asɛm saa na life no teɛ. Yeah. Saa na life no teɛ. Lɔski wonim sɛ yɛbɛhyɛ aseɛ di nkɔmmɔ bɛ sɛ wobɔ sɛ akɔdeɛ anyway ma me brighter day ma me na within kakra bi na yɛntrɔ because Dembele asɛm no Lɔski story kɛseɛ paa. Nkurɔfoɔ no ɔmo ɔmo nhayɛ wei no so deɛ. Ɛɛ sɛ bɛyɛ yi deɛ a kɛbɛhia me paa. Okay. Yeah, sɛ obi yɛ yi na yɛ yi so deɛ a because mm-hmm. very very important. Okay. Sɛ in life Lɔski. Okay. Biribiara bɛtumi asesa at any time. Mm. Wiase wowɔ ba koraa bɛ wiase a. Okay. Wontumi nka sɛ wopɛ wiasɛm tan wei. Mm. Ade sɛ obiara bɛnyini ansa. Okay. Dembele asɛm no awerɛho. Okay. But sɛnea ewiase nwu yi alɔski. Wonim deɛ wobɛnya. Wobɛnya. Nti biribiara bɛtumi ayɛ. Na sɛ mu ɛyɛ ɔkɔ FC Barcelona yeah. anko yi anfa ama no. He was a rejected stone yɛnfa ne nyɛ hwee yɛnfa ne nyɛ hwee ne plan so di amanfo kɔ ehuru no no plan too much yeah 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 Lɔski pe players ɛpira paa Lɔski ɔno deɛ ne 15 major from Borussia Dortmund to Barcelona. Mm. Bebree kura se yɛato no aduro. Na epira nko ara bɔ game biara gye sɛ opira. Yes. Ba nyame ayɛ bi. Nyame ayɛ bi nɛ Lɔski Dembele ɛna ɔfa Ballon d'Or akuta wotumi sɛ na Lɔski hwɛ asɛm yi ɔka ɔse they said I was finished. Mm. Ɔmo sɛ ma wie. Yeah. Ɔse bɛ ɔbɛfa bi obi akɔ ehuru sɛ sɛ bɔɔl no koraa no wɔbɔ awie. Onyae bɔ. Ɔntoa so bio. Lɔski asɛm a yɛka yi obi ehu bi. Oh yeah yeah. Dembele asɛm na mpasafo koraa fɔ nsɛm bu afu. Wablɛ paa. Yɛatɔ no abɔ ka. Player bɛɛ na yɛatɔ abɔ ka sɛ wobɛ woma mfasoɔ biara. Lɔski ɔkɔɔ yɛ hwan na ɛbɛdwen sɛ within just 2, 3 seasons nie Lɔski ɔfa Ballon d'Or akuta. Ɛkyerɛ wɔ Lɔski the kind of nipa bi ɛsɛ ɔyɛ wɔ wiase. Sometimes Lɔski ɛyɛ saa na wiase teɛ. Na sɛ wanhyɛ wo ho nkuran a wodi agorɔ a lɔsika obi ano bɛtumi abu aba mu. Oh yeah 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 mm. yeah nipa bɛ bu aba mu. Yes wei kura lɔsiki yɛ kura deɛ ehu yɛ ni maybe lɔsiki ni messages a wonya yɛ WhatsApp deɛ ɛdi atam deɛ adeɛ ma. Oh yeah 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 na Barcelona fɔ no nso wɔn atɔ n'abɔ ka. Wɔn atɔ n'abɔ ka dressing room kura mpo dressing room kura na players bi kura ne ne nkasa. Oh yeah ɔsɛsɛ chances. Wɔn fa no nyɛ hwee. Yɛ mpɛ n'asɛm. Trotsky hwɛ ɛnɛ okuta Ballon d'Or. Oh, yeah. And Trotsky ade baako koraa sa ha Madridfoɔ koraa ne sɛ Trotsky ɔmu sɛ ɔmu tiri koraa nye yi. Mm. Sɛ nkɔnkɔgye ade no kɔ ɔba sa koraa de nka asɛm bɛsi. Oh yeah yeah yeah. Ti ɛbɛ ɔde afa no sɛ Lamine Yamal anya no. Yes ama, yes. Ama ama Madrid fans ne bo si. Ɔmu yɛ okay. Ɔmu yɛ okay paa. Ɔmu yɛ okay. Ɔpɔ yi kɔgye yankeɛw. Ɔmu yɛ okay. Hey dabɛ na chairman so bɛgye. Eh. Mbappe. Trotsky ɛno na ɛma asɛm no kan yɛ kana no. Wow. Mbappe. Ba baabi a waba pie no deɛ ɛyɛ likely sɛ obetumi Mbappe agye. nam 26 years. Lɔski bɔɔl na Mbappe bɔ no. Wonim sɛ Lɔski sɛ wohwɛ Dembele, wohwɛ Lamine Yamal a wɔn mmienu no na debate no ɛden sɛ wɔbɛhu sɛ obi na ɛyɛ dɛ ɛbɛgye ɛbɛ Lɔski wo deɛ yɛmfa example yi mhm. sɛ yɛ Mbappe ɛne Lamine Yamal a ka obi anka ho asɛm. Yes. Ka straight Mbappe bɛfa. Ka Mbappe bɛfa. Sɛ Mbappe Dembele a ka obi anyɛ ho dede. Yeah. Ka PR no wɔ soro ɔwɔ din. Yeah yeah yeah. Nti ka ɛha Beloski Lamine Yamal deɛ no. Wɔn sɛ na gye sɛ yɛnwie left final deɛ ne yɛbɛhwɛ. Yɛbɛtumi adi nkunim. Na ɔno nso no age wɔ n'anim bebree. Yes sɛ. Dembele gye wieɛ no, ɔka kyerɛ no sɛ, oh, ɔnya abotrɛ. Oh, yeah, na yeah, more years wɔ more n'anim. Years wɔ n'anim, ɛno deɛ nokorɛ. Yes. Lɔski, Lamine Yamal, de sɛ ne talent no deɛ wɔ soro, but deɛ yɛbɛbu sa sɛ consistency, ɛno ne problem no. Sɛ wobɛgyina no na, wohu sɛ lɔski woyɛ Ballon d'Or na ɔmo gyina a, hwɛ bɛyɛ 10 years ni, sɛ wei bɛ nyɛ Messi, Ronaldo no na gye sa akɔba bi mu ɔde wɔ ni to ɛ. Wagye a na wei kɔ. Na wei kɔ, na wakɔ te ada. Wodeɛ te hwɛ, ɛyɛ hwɛ, Benzema bɛkɔ, Modric bɛba, asɛ wei ɔn saa na adeɛ no tete. Wonkyɛ dɛ hu obi a wagye awie asa bɛgye biem. Asa bɛgye biem. Ɛno ne adeɛ ama no ayɛ Sɛ kana no. Ronaldo no Messi ɛbɛyɛ sɛnea woka no Saa ara na no, ɛteɛ. ɛbɛyɛ den sɛ for now no players a ɔmo esi aka obi bɛtumi agye atoa so a sɛ Osman Dembele next season Yes, na ɔsɛ Ballon d'Or na Ballon d'Or. ɔsan so agye next year, ɛbɛyɛ den. Ɛden sese kura no kasa kura mate kura sɛ wɔsan so apira kakra kura tumi sɛ ayɛ nsɛm pii ti ɛden ho sɛ adeɛ baako a ɛboa Messi, Ronaldo ni sɛ na ɔmu no Nyankopɔn boa wɔn mu na epira asɛm sɛ de wɔn afam. Ɛno ne adeɛ a ɛboa Beloski. Nnɛ no players no epira ne dɔɔso. Ɛyɛ too much. Beloski sɛ Dembele too agye much. Ballon d'Or, Beloski, wonim sɛ ɛmɛ dɛsɛ yɛ nyinaa yɛtuma we Dembele. Wonim sɛ football na ayɛ unfair to certain players. Ebi mu wɔ hɔ a na ɔmo no bɔ ne bɔ paa. Ɛno ne asɛm no. One or two things bi ebi te sɛ player yɛ ka ho asɛm yi ɛntumi amoa wɔ mu ɛmo wɔn ntumi ankɔ wɔn anim. Bebree. Lɔski sɛ ɛnɛ sɛ Dembele agye Ballon d'Or deɛ a, then lɔski ɔmo mu hyɛ aseɛ bɔɔl bɔɔl no ebi bɛsu paa o. Lɔski, especially Neymar bɛsu. Neymar. Xavi bɛsu. Iniesta bɛsu, Thierry Henry bɛsu. Tumi paa bi ni mɛ tumi anye Ballon d'Or da. Ntumi angye Neymar. Yeah, Neymar, lɔski. Messi, Ronaldo, Neymar, wɔn mmiɛnsa gyina podium so, lɔski. Na nyɛ easy. Neymar nsa nti lɔski bisa sɛ nka Neymar ɛnyɛ pere a ka nokorɛ obiara sɛ Ronaldo ne Messi kɔ deɛ a, the next no bɛba bɛyɛ saa akwadaa wei ɛbɛyɛ Neymar. But lɔski nɛ Neymar kura deɛ ɛkɔ yi obɛgya abɔ bɔɔl ano sa ɔtɛ titi. Lɔski ɛnɛ bɔɔl no abɔ fam ama ɛnɛ no. Nti obi bɛbisa sɛ qualities no na aba fam anaa? Ɛɛ, lɔski, qualities na aba fam ɛna ɛnɛ nso so no, lɔski, wode w'ani toto fam asɛ ɛkɔ akɔyɛ deɛ wode team no kɔyɛɛyɛ. Oh yeah, for now no deɛ saa na ɛkɔ. Saa na ɛkɔ akɔyɛ. Sɛ wohwɛ Osman Dembele deɛ yɛka ho asɛm yi a, ɛkwan a PSG foɔ ɛfa so gye Champions League, even sɛ nka ɔgye ɛyi FIFA Club World Cup no kora ka ho deɛ anka nka nka obiara kora nka ho asɛm. Oh yeah. Yɛ ɛno no nti wonim sɛ lɔski sɛ nka wonim sɛ Lamine Yamal akora kɔ FIFA Club World Cup no bi na nkɔkɔkɔ gye yɛ kora nka asɛm bɛsa yɛ foforɔ. Oh Nti na yes. akɔyɛ sɛ team na wobɔ no wode yɛ dɛn? Wode yɛ dɛn? Ne sɛ deɛ kɔ no. Goals bɛyi na wohyɛ yɛ? Wohyɛ yɛ. Edu deɛ din a goals bɛyi na wode ma wo team si no anaa wo team a wobɔ? Wode team no yɛ ɛna individual wankasa no wode bɔ ɔbra bɛn? Nti sɛ lɔski de adeɛ ne kɔ no deɛ ɛm sɛ adeɛ ne sesa wate wate aseɛ. Because sɛ wɔyɛ Lamine Dembele a, lɔski bɔɔl no wotumi sɛ baabi wɔ kora no anhyɛ da nye gidigidi biara wɔ mu, bet ɛnam sɛ yɛka sɛ pii ade Champions League a ɔka ho nti no woyɛ da lɔski de bɛma no. Nti lɔski ɛte sɛ deɛ ɛkɔ no Champions League, sorry, the Ballon d'Or no deɛ ne yie no ɛyɛ akɔyɛ deɛ ɔde team no yɛ, deɛ ɔde team no yɛ ne nano kura na ɛsɛ wohwɛ berɛ bi ansɛ berɛ bi na ɛnyɛ goals na ne yɛde hwɛ na yɛ performance bɛ. Lɔski yɛbɛyi Ronaldinho mu sɛ pav ne bɛ sɛ ɔmo agye Ballon d'Or no, wotumi sɛ bra a ɔmo abɔ ne goals a ɔmo ahyɛ no ate asɛ, bɛte nnɛ no deɛ asesa. Nti akɔyɛ sɛ saa na adeɛ no kɔ, but lɔski it's okay because football no deɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ. Deɛ yɛhwɛ no sɛ bi a next season no ɔbɛsan so continue because ɛsɛ wɔ PSG for now, wohwɛ French league ayɛ boya still ɔmo san so atra so ɔmo san akɔ akɔtɔ at least. Na Champions League nso ma ɔmo hyɛ san so aseɛ yie. ɛhyɛ ase yie, nti it's okay. But lɔski ade baako aka sɛ nipa a ɛsɛ obi ahwɛ n'anim ɛyɛ Lamine Yamal. Lamine Yamal. That's the only thing, because just 18 years. Okay, ebi do no wɔ 19 years. No, 19 years. Nti let's go twa abakɔsɛm mu a Ballon d'Or no nipa a ɔgye bia na osua pa was Ronaldo, just Nazario de Lima. 20 years. 20 years. Eti sɛ wei kura no sɛ nka Lamine Yamal gye yɛ a, nka abakɔsɛm wei no deɛ Ebi ɛden nsi da. Ɛna let's go hwɛ saa nkwadaa no a wɔn asisi nsi a na ɔno pa na wɔ din. Oh yeah, for now no deɛ ɔwɔ din paa, baabi a ɔbɛfɛ biara. Obi a ɛbɔ ne din. Lamine Yamal. Ti sɛ otumi gye La Liga, ɔde Champions League ati na otumi kɔ n'anim kakra, maybe the World Cup yi kura kyerɛ ne mu kakra, lɔski ne gyia ne nye huhu sa because player a ɔbɛ bi nipa a ɔbɛtumi akɔmpiti nipa na ɔbɛ contest ne Mbappe. Saa na teɛ. Mbappe ne Lamine Yamal hyɛ, lɔski asɛm bɛsi cause sɛ woyɛ Mbappe wohwɛ a last season more goals but this season Ɔsan ɔsan so hyɛ hyɛ ase, ɔsan so hyɛ. Nti ama ama adwuma no aba abɛyɛ di ama Lamine Yamal, nti sɛnea ɛdi ehun sɛ ɔbɛtumi agye bɛ, lɔski ɔno nso individually no ɛdeɛ na ɔba For now abɛyɛ. Mbappe nso ɛyɛ adwuma. Mbappe so yɛ adwuma. Ɔno nso hu ne sɛ ne future no yɛ bright sɛdeɛ Osman Dembele agye yi, ɔno nso hu ne sɛ ɔbɛtumi agye bi ama no ayɛ yie. Saa na so nti UEFA Champions League no ɔbɛ make sure sɛ ɔde Madrid bɛkɔ n'anim. Saa na teɛ, lɔski sɛ wohwɛ ne format sɛ ɔbɔ in all competitions a Man of the match wagye maako maako fɔ. Two teams sɛ game bia ɔhyɛ goals. Ɔhyɛ aseɛ yie. Eti Lɔski just 26 years. Eti ohun sɛ Lɔski sɛ Dembele agye deɛ. Lɔski ɛnɛ Dembele ne Mbappe paa ka no korɛ football kasi yɛ ka ball players paa wɔ park yi so a. Lɔski wɔn sɛ Dembele bɔ ne nan mmienu deɛ Lɔski Mbappe ne deɛ yɛn fa goal ma yɛn ma skills wɔte ase ahoɔden mu a ɔde ba Lɔski ne tiri ankɔ akɔ yie. This is the time sɛ ɛna deɛ edi ɔsan so baa Madrid koraa ne sɛ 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 wɔyɛ pii agyina ɛnyɛ kɛseɛ bi a sɛ Madrid sɛ sɛ bɛ Madrid ne deɛ sɛ woyɛ adeɛ kakra bi a ni ni hwɛw. Obi bɛbisa sɛ so nka Mbappe ɛwɔ PSG a nka Osman bɛtumi agye? Hɔnom deɛ ɔntumi nyɛ, ɛfiri sɛ ɛberɛ a na Mbappe wɔ hɔ no, yɛbɛwie the French league no na yɛagye player of the season, ɔgye mako mako 5 toa so. Ɛhɔ deɛ deɛ French league nankasa na yɛ Mbappe ɛdin no deɛ na nti na Neymar no Messi kɔɔ hɔ ara ntokwa asi no, cause hɔ na na obiara bɔ ne din. Ayɛ sɛ ɔbɔ La Liga na ɛsɛ obi a Messi ate aseɛ na Ronaldo ti ɔno nko ara ti. Lɔski Dembele wɔ hɔ deɛ a anka bɛyɛ den. Mbappe wɔ anka Dembele bɛyɛ den deɛ. Dabi dabi, ɔno ɔyɛ awɛ ɛnyɛ because ɔno no PSG wobɛfa team no asi na so ɛmfa baabi a wobɔ kora bɛsa compete sɛ ɔbɛsa abɛbɔ. Nka Mbappe bɛyɛ ne bro nsam. Ɛno no no ɛsa na adwuma no teɛ. Lɔski bɔɔl no Ronaldo ɛwɔ Real Madrid no sena Benzema hɔ, but coach ne ka kyerɛ Benzema sɛ onya bɔɔl na ɔnyɛ dɛn ɔmfa mu ɔpanin no na ɔmpia mfa ntom. Tama panyin no firi hɔ a ne firi hɔ no ɔgye Ballon d'Or, ɔbɛgye Ballon d'Or. Eti sɛ sɛ ka the moment Lɔski ka Mbappe ɛne Dembele wɔ PSG deɛ a, Mbappe na ayɛ Dembele na ayɛ awɛ sɛ onya bɔɔl na ɔde ma kyɛn ɔde atum nti owie a, afei wɔgye ne Ballon d'Or wie a na ɔkɔpɛ baabi atena. Lɔski sɛ ade na esi ayɛ sɛ ayɛ recycle bi. Mbappe nipa a yɛ a Dembele akɔhyɛ n'akyi a ɔkɔ akɔ ɛna Lɔski sɛ wosi akan wɔ French league ni mu, ɛɛden sɛ obetumi agye Ballon d'Or. Ɛhɔ deɛ ɛɛden. Lɔski mehwɛ yɛ kora yiye 1991 1991 ɛna mu sɛ obi si akan wɔ PSG, Jean Pierre Papin, otumi gye Ballon d'Or abere a na osi akan wɔ PSG. Since then kan kora akyɛ 1991 nti getting to be 36 years. Yes. It wɔ bɛ si akan, lɛkyɛ sɛ ɛkyerɛ wo sɛ the quality of the league ɛkyerɛ wo sɛ ɛnyɛ adeɛ a amanfoɔ adwene hyɛ da yɛ dɛ ɛkɔ ɛkɔ hɔ. Hwɛ bere a na Messi gye Ballon d'Or na ɔni Barcelona. Saa. Hwɛ Ronaldo sɛ Real Madrid. Madrid. Rodri kora bɛgye sɛ City ha yi a. City, yeah. Hwɛ Benzema sɛ ɔbɛgye no wɔ Real Madrid. Yes. Nti wotim sɛ even Luka Modric sɛ wɔ Real Madrid. Madrid. Nti wotim sɛ wo Madrid tumi akɛse akɛse teams no nti wohyehyɛ akyire Lɔski woyɛ adeɛ but yɛnhu. That's the problem. Ti Lɔski Dembele deɛ ɛm sɛ ìbáwọ̀ fa no deɛ, oh yes, Dembele. obesu ne werɛ bɛkɔ paa because Lɔski mehwɛ abakɔsɛm kora, ɔmaame kora mfiri hɔ, ɔmaame firi Senegal, ne papa so firi Mali nti ɔno sɛ ɔyɛ African. Ɔyɛ African. Ɔyɛ eti African, yeah. Eti wotumi sɛ ɔno kora France wankasa no deɛ ɛyɛ maa ne papa na ɛkɔbɔ ɔbrɛ a wɔn de kɔwɔ akwadaa no. Lɔski no ɛsɛ baabi ɔhyɛ aseɛ bɔɔ bɔ wɔ baabi ɔwɔ no France hɔ na Lɔski wɔn ma bɛyi ne team TV kɛseɛ ɛbɛ bɔɔ sɛ nkura no nyinaa. Giant screen a Ayi. wɔn nyinaa hwɛ aha aha Dede. na Osman Dembele hyɛ ɛhyɛ aseɛ aseɛ. o wɔn baabi ɛne wakɔduru. Yes, Lɔski mese ɛtɔ da bi a ayɛ sɛ obi ahyia Lɔski unexpectedly na sika ohun bi da na obi di ama asɛ de hyɛ obotom. Lɔski na Obɛfili obɛfili paa. pa because wei na ɔnya wɛ W'ani bɛgye. na Ɔnkaa onim bi sɛ nhyia mu. ɔnkaa bi nhyia mu nyɛ de ama sɛ ah, ɛnɛ Lɔski fɔ buga adwuma mo yɛ deɛ mo wia mo nhyia mi na bi a 2,000, $3,000 wote aseɛ de hyɛ obotom o deɛ wogye sika wo yɛ a ɔnhwɛ adeɛ kyena bɛyɛ the next program a na me mpata a wobɛka kyena no sɛ ɔsɛ wopɛ sɛ start 1:30. Na wobɛka aba bɛtena ha no. Yes. Ɛnyɛ asɛm. Nti Lɔski sɛ Dembele ade na wɔnya yi, award a wɔnya, Lɔski mi wɔ gyidie sɛ next season sɛ pira ama a, Lɔski nokorɛ deɛ wɔyɛ talented player. Wohwɛ players a ɔmo bɔ mu na Nyame ahyira no. Yes, wɔyɛ ambidextrous, ɔbɔ bonkum bɔ nifa. Nti Lɔski ɔno no wɔne wotumi ɔyɛ sɛ kò otumi bɔ nine baabi a wɔ anim hɔ na wɔbɛtumi abɔ. Na ɔno koraa sɛ age wɔ n'anim. Yes, onyini just 28 years. 28. Onyini. Obetumi asa nti agye obetumi baako asa aka agye ho. Ɛna ɛyi Mbappe soso ɛwɔ 26. 26. To mmienu kora bɛtumi apere. Nti Lɔski mihu ni sɛ this is the time ɛwɔ sɛ kɔhɛ ne nsɛm a ɔka no deɛ ɔtumi sɛ edu bere bi na odi ya wɔ ne mu sɛ bɔɔl no kora onya ɛbɔ me nko ara brabɔ bɛɛ na mebɔ a 15 major just injuries Epla nko mepirapira saa mekɔ a ne ehuru me Epla team nko bia ara. na Lɔski player bɛn na ɔkɔ no, Lɔski yɛmmɔ Luis Enrique kora aba so. Wayɛ adeɛ. Ɛno na de bi yɛka Lɔski sometimes yɛka sɛ coaches ni bi asa yɛn mpam bi mu a yɛn bi mu nte aseɛ. Lɔski Dembele yi, despite sɛ ɔkɔɔ PSG bi apira no abɔ fam a bi a pira no anhyɛ dade bebree no, coach ni nso revive no ɛma ne talent o- san so ɔhyɛ ne baabi. nkuran paa. Yes. Ɛnyɛ common. Coach bɛtumi koraa de wahyɛ standby baabi ma ɔbɛbrɛ, but ɔkɔ still man the confidence no. Ɛberɛ a na Luis Enrique lɔski ne Mbappe firi hɔ no, game bi wɔ kora no mfa ne mmɔ. But Dembele otumi ne yɛ a coach ni nso agye coach of the season. Best coach. Lɔski ɛkyerɛ wo sɛ Wow, wɔn ayɛ adwuma. PSG deɛ- PSG n'ankasa de, wɔn ayɛ adwuma. PSG deɛ, awo ɛsɛ kɔn mu gya wɔ so no more sɛ Team na Donnarumma ayɛ so adwuma. kɔgye best goalkeeper, Yashin trophy. Nti wɔn ayɛ adwuma. Lɔski, aside that, kɔ wɔn fɛ no koraa na ade a Vitinha mo yɛ yɛ no ɛnyɛ adwuma ketewa nti. Wɔn bɔ adwuma. Yes, ti wohwɛ in every tournament bi ɛkɔ awie a, team na ɔbɛgye no, lɔski, this season obiara na wa complain sɛ Bɛtwe yi kakra. Lɔski, o de Barca ɔno individually Ɔsan bɔ ɔhyɛ adwuma. more goals ɛde kyɛn. Lɔski, wɔn si ɛka koraa na nka ɔsɛnka Raphinha koraa na nka ne din koraa so ɛkyɛ Lamine Yamal, because lɔski, wɔn mi sɛ yɛ bɔɔl La Liga ne nya awie no, player no yɛ player of the season La Liga ne yɛ Raphinha. But wɔn project. That's the problem. Yamin mom. Ɛno ni a na ehu no ɔn sɛ bɛrɛ mi ka kyerɛ sɛ bɛyɛ nka ɔmo mpɛ player baako na nka ɔmo mmɔ ne ho dawuro yie, ɛbɛgyina Pedri so, ɛna edwane kɔ gyina Raphinha so. Afei de Raphinha deɛ ɛm sɛ amfa na ɔmo bɛgyina akwadaa Lamine, but lɔski, Lamine Yamal ne Raphinha deɛ no deɛ, player bɔ awie a, the whole season lɔski yɛ best, because wokɔ French a, saa nana Dembele deɛ nso yɛ wie no no yɛ the best player of the season. Saa na ɛteɛ. Raphinha so the same thing, but yɛ di players ne ba abɛtɔn wɔ mu no deɛ, ɔsɛ Raphinha ntena akyire ne yɛmfa Lamine Yamal mmra. Lɔski, yɛbaa yɛ so a adeɛ nam ne nyinaa no sɛ du bere mu ɔden a na ɔtumi nsa no ma bɛrɛ sɛ Champions League no, Raphinha so yɛ adeɛ. Yɛdu big game a, obi yɛ Ɔhyɛ obi goal. ɔhyɛ, yes. Ɔbɛma ɔgo isi a. Yes, but lɔski sɛ Lamine Yamal, Lamine yɛ nɛnɛ ti sometimes I think sɛ in terms of sɛ yɛtɔn players ama o de aba dwaman so a, lɔski ɔsɛ pɛ player ɔwɔ din kɔna meka sɛ lɔski example yɛ Dembele. Lɔski nɛ made focus Dembele bɛ gyina soro na yɛyi Ballon d'Or a, ebi mu abɔ bɔɔl ne bi paa. Lɔski, Rooney anyi bi da o, Buffon anyi bi da, Casillas anyi bi da. Lɔski, Paolo Maldini bɔ bɛyɛ 14 years wade Champions League anyi bi da. Bisi wɔn bɛ sun na mi tie interviews Zlatan kɔ ɔsi deɛ nti ɔmo anfa wɔn na wɔn sɛ no, ɔsɛ na ɔno ɔmo sɛ bi a ne ho ɔtan tia ne wura wɔdwa wɔdwa ti Dembele deɛ wɔn wɔdwa. Football de saa na teɛ bi a, lɔski dɔgbɔ mu nyinaa sɛ wɔn eto mu nyinaa, lɔski kan kɛ ti football saa na teɛ. Afi bia ne mfe bia ne mu nsɛm yɛn sɛ lɔnhwe bɔ no wɔ sɛ nyame adoma ne mfe aka n'anim yi, lɔski, at least wow. Kɛyɛ deɛ ɔmo din bɛ pie mu, ɔmo din bɛ bɛm paa. Mesi nkɔmɔsɛ pie mu aba sɛ bi a De Bruyne na mo di amirika akɔ hyehyɛ Napoli ne Luka Modric yi, but n sese no asɛ ɔmo ni hɔ nti no ɛyɛ den a ti efi saa bɛ di kɔ ebenya players a ɔmo yɛ unexpected na ɛde ɔmo bɛba ɛhɛn ikɔ sɛ Messi kɔ, Ronaldo kɔ, but yɛ to aba no, Ronaldo gyina ha, Messi gyina ha. Lɔski kan korɛ paa wankasa ɔbɛ game nti yɛn hwɛ deɛ way forward. Mo apam coach Frimpong Manson, yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ pii. Ɔmo apam coach no. Ɔmo apam no. Oh, lɔski, sɛ wobɛka ebere bi a mene wodi nkɔmmɔ wɔ ha ɛma lɔski, me deɛ menim sɛ atiefoɔ so yɛ awɔ ɛma meka kyerɛ wo sɛ proved players na so ɛnyɛ hwɛ Champions League deɛ, ɛneɛ Africa na obi ɛkɔ mo antem ase, ɔmo gye tu ne lia ne afa mo coach yi. Lɔski, yɛwɔ nsɛm ka. Nti yɛbɛhwɛ sɛ ɛyɛ coach no anaasɛ ne kwan sina nkɔmɔ pam coach no. Next coach, next coach yɛ hwan? Yɛbɛdi ho kɔtɔkɔ nso deɛ, yɛbɛdi ho nkɔmmɔ sisi ana metwa me ho aba quick one a yɛde ho nkɔmmɔ. Ah, Bugatti ɛno no yɛba fie sɛnea yɛtete ho ɛde ama wo no. Density Natural Mineral Water ɛyɛ nsupa sɛ ɛnɛ ɛyɛ Tuesday wokɔ dwama nso ɛno a ɛna adwadifoɔ no obiara ɛnom bi, ɛsiane sɛ wei ɛna ɛbɔ apɔmuden ho ban. Mɛnkɔnom nsuo ɛnkɔtɔ typhoid ɛnkɔ fie na nso w'adwuma bi a woyɛ no ɛbɛdu baabi na adwuma no ɔntumi ɛntoa so nyɛ. Ɛnti Density nsuo no deɛ, bɔ mmɔden sɛ wo nsa ɛbɛtumi aka bi. Bɔ mmɔden sɛ wobɛfrɛ ɛwɔ 0596 60 47 43 na mepatwɔ nso watumi afrɛ yɛn na wabɛgye bi. Betway ɛde bet inferizer ba. Wonyɛ twa bet no ɛwɔ Betway nko adeɛ wobɛdi ɔmo ɔs no ɛsoso. Wotwa fa adwene ne nyansa ɛnso ɛto ho na bibia nso no ɛnyɛ kamakama. Gaming Commission of Ghana ɛnso agye atom ase aseɛ na yɛkɔ akɔgye quality mobile phones ɛde afiri KIT Solutions. In terms of quality mobile phones no deɛ, ekurom ha ɛnyɛ wɔ mu a na yɛnim sɛ quality mobile phones wɔ kurom ha. Fɛ kaa kɔ Kumase na yɛdi akɔneaba. Sɛ ɛnɛ sɛ wopɛ iPhone type bia a, wɔn nsa bɛtumi aka bi. Ɛyɛ Samsung phone ɛna wopɛ, Infinix anaasɛ Tecno phones no, bɔmmɔden ansa wode w'ani bɛkyi mu sɛ hwɛ dwo ase wɔn ne Melcom ɛna ɛdi anim. Hwɛ ɛdan no a GPRTU foɔ di wɔn dwuma wɔ mu no, ɛyɛ the same building. Wɔn number no yɛ 0245 40 41 ɛyɛ 40 na mipatwɔ wɔn nso wafrɛ. V1 Pro smart glasses, ɛyɛ ahwehwɛniwa a ɛhyɛ wɔ ne obi bɛka sɛ hotel ɛyɛ life ɛna wɔbɔ. Mepatwɔ daabi, ɛnyɛ saa ɛna ɛteɛ. Wei no ɛhyɛ wɔ ne a ɛbɔ nnwom egu asom, wosan so de make calls, voice notice. Na Power Specialist Herbal Hospital, ɛba no sɛ apɔmuden no yɛwɔ mu ɛrebɔ adwuma, yɛabɔ mu aba so mprɛ mako mako nkono so ni. Na hepatitis BCA ne kora deɛ, ɛyɛ bonus ɛde ma wɔ mu. Fatty liver, o prostate enlargement, immune system, anaasɛ wodeɛ no yɛ ulcer, fibro, kidney stone a SK ɛna wɔde yɛ ho adwuma. Na stomach upset, ɛyɛ liver care, liver condition alias caretakers, gyerɛkɛgye capsules and mixture, ɛyɛ mmarima deɛ no. Mebatwo mu number no ɛyɛ 0555 79 78 78, 0244 54 44 22 na mepatɔ wɔn nso afrɛ wɔ mu. Ɛbɔ ne sɛ sikasɛm bi hyɛn bi ɛna wopɛ na w'adwuma a woyɛ wakɔtrɛ w'ahyɛ mu a, Bos Macro Credit sɛ menka nkyɛw sɛ bla na bɛgye sika bi a wopɛ biara na biribia ɛnyɛ kamakama. Mepatɔ number no ɛyɛ 0596 92 08 33 na mepatɔ wo nso watumi afrɛ. McDonald's Ventures sɛ bra na bɛgye ntaadeɛ, mpaboa, bag ahodoɔ nyinaa ebi wɔ mu asoɔyɛ, na keyboard ɛna mouse ahodoɔ, television, ɛban sɛ secret cameras ahodoɔ, mobile phones ne nyinaa ɔmo ɛtɔn bi ɛwɔ yɔn so mpoma mu. Ɔmo ne Cocoa Board ɛna edi anim. Hwɛ number no yɛ 0243 73 32 24 na mipatɔ nso wafrɛ. The Big Family Enterprise sɛ bla na bɛgye fridge. Mipatɔ wopɛ deep freezer anaasɛ table top television, air condition, cylinder ɛne nneɛma aka nyinaa, ɔmo ɛna ɛtɔn quality one no ɛde ama yɛ. Ɔmo number no yɛ 0243 92 03 71. Yɛmfo yɛn nkyerɛ mu ɛwɔ dwanase. Mipatɔ hɔ ɛna ɔmo dwumadie no ɛrekɔ so. Dawood Herbal Product, Dawood 360 capsules, ɛyɛ sisi mu adwuma ahotutuo wonya bia ɛbɛtumi aboa. Ointment no, general body pains, fɛtwi kɛkɛ, osisi na yɛ oya ɔhotutuo no wode yɛ fɛtwi kɛkɛ, ɛno ano no. Dawood Herbal Mixture, yɛne a yɛle so appetite anaasɛ ulcer, malaria, fever, bɔmmɔden sɛ wo nsa bɛtumi aka bi. Ɔkɔ pharmacy anaasɛ herbal shop bia mu a, wo nsa bɛtumi aka bi. Number no yɛ 0244 88 64 37 na mepatwɛ wo nso no watumi afrɛ wɔ mu. Active Point Dental Clinic, ɛbɔ ne sɛ wo se no sɛ ɛho atekyema na wopɛ sɛ ɔmo siesie di ne nima wɔ a, Active Point Dental Clinic sɛ bla na ose no ɔmo ɛnyɛ ho adwuma nso ɛmfa wo. Sɛ twitwo no ase baabi a Nana Dick filling station wɔ no a, ɔmo ɛna ɛyɛ ɛse no ho nyinaa adwuma de ama yɛ. Ɔmo nama no yɛ 0554 57 17 79 na wafrɛ wɔ mo. Yasin Herbal Center ɛde Yasin Meshaba, Yasin Natural Capsules, Phyto Capsules ɛna Co Capsules. Sɛ duro nan wei ɛboa ma nipadua no cp esita. Na Yasin Mesha no, typhoid ɛna ɛyɛ ho adwuma, menstrual pains, malaria, fever, ɛyɛ ho adwuma one time. Natural capsules no, mebatɔ sexual weaknesses, osisi anaasɛ ho nsuo agyina a, bɔmmɔden ansa wo nsa ɛbɛtumi aka bi. Na phyto capsules no, ɛyɛ gono, candidiasis, syphilis ɛna white ho adwuma. Na co capsules na yɛmtim anaasɛ osisi kooko a, bɔmmɔden ansa wɔbɛfrɛ 0244 72 35 41 na mepatɔ wakɔ baabi a ɛtɔn nnuro bi a na wakɔgye wo deɛ. Na Kiss condom, ɔsi kiss me, mmaa no sɛ kiss. Mepatɔ strawberry ne kura ne kumi no ɛnhwam paa. Bɛma sɛ wobɛdi agorɔ wɔ mpɛm de nkunyim wɔ mu deɛ a, ɛyɛ Kiss condom ɛna mekamfo ɛde ama. Wei ɛne nnwumakuo a mota yɛ akyi na yɛde fi sɛm no ɛnso ɛbrɛw ɛna wie ɛwɔ show yi so a, ɛnyɛ asɛm ketewa. Maka kyerɛw sɛ nano ɛyɛ memle da no na ɛyɛ CAF Champions League game a Bibiani Gold Stars ɛne JS Kabylie ɛde ɛbɔ. Ɛne akansie ne ba na wieyɛ na Kabilifoɔ yi abɛhyɛ ka mmienu ɛwɔ Accra Sports Stadium ɛma Bibiani Gold Stars nso ɛntumi ante na ɛno na mu nsɛm no akɔyɛ tidwa. Yɛda sɔle yɛ coach Frimpong Manso, yɛabɔ ne nan ase tuo na report a ɛreba no sɛ coach a ɛyɛ likely sɛ obɛtumi atabiri team no akɔpie mu ɛwɔ the next game no na watoa so ayɛ adwuma ɛde ama Bibiani Gold Stars no so Konadu. Ɛna ɛyɛ likely sɛ obetumi atake team no nso akɔpie mu ɛwɔ the next game a ɛbɛkɔ so ɛwɔ ɛne Bibiani Gold Stars issue. Yɛnhwɛ mu ɛne yɛbɛhwɛ Kɔtɔkɔ ne Ghana Premier League no. Yeah, Losky, the moment I met that story, very sad paa. Very sad. Wabɔ o first game wɔ fie. Walose 2-0. Okɔ away next week, which is Sunday. Losky na os Losky, asɛm ɔte a ɛnwa paa. Losky, deɛ tie ma meka sɛ ɛmɔ wa ne sɛ there are certain clubs a ɔmu yɛ result oriented club, wɔte aseɛ. The moment a team no bɛ lose no, ɔsɛ mpanimfoɔ sɔrɔ dwane yɛ pam no. So wɔte mɛka ase a teams ni bi wɔ hɔ a, that's their standard. Real Madrid lose bɛ three four games, ebi gya kwan. Chelsea kura Losky edwa enum yi, woyɛ coach na abana wɔnya adeɛ ebetuma pam sanni team ni standard teɛ. Losky, the same thing yɛ adwuma mu ha, wɔn de bɔ nsuo nya abɛyɛ dɛn. Ɔbɛkɔ. That's how it is. Losky, Bibiani Gold Star, ɛyɛ mo first time a mo de kɔ Africa. First time. Afei na mo kɔ Africa, mo akɔ hyia team a wɔde champions nti wɔkɔ Losky, that's our first game. Ɔbɛhyɛ Bibianifoɔ. Losky, ɛyɛ no news. Ɛyɛ normal, ɛyɛ normal. Ti Losky, ka mo pɛ sɛ ka mo kɔra mo kɔ gye ana ti ka mo kɔ akɔhyɛ JS Kabylie okurom ana ka mo akɔ akɔgye bɔɔl na mo bɔ mo team na ɔmo mbɔ. Losky, mo baa yɛ na mo bɔ bie no kora, mo nim sɛ mo a mo no mo a mo bɛto wɔn no, Kɔtɔkɔ ne asefoɔ no, ɔmo hyia wɔn, ɔmo brɛ na mi ka kyerɛ wɔ ha. Losky, 14 meetings a na ɔmo ahyia no, yɛhyia North Africans no, Losky, 13 ɔmo abo yɛn. Nkɔ yie. Hearts kɔgye ɛka nnan gye Sawura sɛ borɔ naa na yɛbo yɛn ni ti Gold Star mo bɛ to yɛ saa na ti o ɛnsesa borɔ naa na yɛbo yɛn. Eti sɛ Losky sɛ wankɔ yi a, just maintain your coach. Ohun ne sɛ ɔmo ne coach n'ani ni yie. Maybe Losky bi ana there are certain issues bi a mi nim deɛ, that's how I see it. Ebi ana sɛ game no na wɔn gyina so de asaake no Losky, deɛ a wɔn de apam no deɛ. Very bad. Saa. Oh, sɛ game na mo de pam Frimpong Manso de, Losky, but me say ebi ana there are certain issues bi wɔ mi nim, but sɛ performance wise, Losky, team a wɔde wagye top four mi bɔ a wɔde wagye Ghana Premier League, ɔbɔ CAF Champions, mu nkɔ obi da wɔn na de mo duru hɔ olusu ka mmienu a wɔn sɛ bue. Losky, asɛm ekuro bɛ mu na yɛdi no ne sɛ mo ne coach na ɛne ne yie. Ɛde sɛ yɛ ebusa sɛ coach yi a waba yi anaa deɛ mo de ne ba bɛba yi, ɔkɔ akɔyɛ dɛn? Ɔkɔ akɔhyɛ Kabylie wɔ kurom hɔ ana coach ni kura? Losky, coach kabu ɛyi Kabylie no, ɔse Mo ayɛ lucky. Wɔse mo tira yɛ ɔkɔ park ne Ɔse kora park na ɔse mmoa wɔde no. ana kora nyɛ kama gye bɛɛ ka 10 anaa 18. Hey, yes. Ee, yɛn ni ɔmo kɔ Onim deɛ sɛ mo mmɔde bɔ no wɔ ɛna fam. ɔmo kɔ duo deɛ woto woto woto. Onim sɛ team no wɔ Losky standard na ɔmo de bɔ ne kurom. Ɔmo sɛ dabi, Gold Stars mo deɛ ne yɛ kurom ɛyà abɔnten, ɔmo ntumi manka ne kurom a mesi division one players a mo de ɔmo ba na adeɛ ne nfa William den kyimo pam no mebo a Eric Bosom kyimo gya ne kwan, Frank Amankɔ akɔ, Charles Kamara akɔ, mebo a makɔfa new players aba. Losky, adaptation yɛ problem nti wogye top four nkyerɛ wo sɛ Losky wokɔ hyia JS Kabylie wobɛbrɛ. Hearts ɛyɛ big club, Losky, ɔkata te aseɛ bɛ 21. Losky, Samuel Boadu agye league awie kɔgyee four amfa wafirim Sawura kura ne din ɛte sɛ JS Kabylie ɔnye bi da bɛ. Losky, ɔhyɛ ha ti mo nya mo mpanimfoɔ kurom kɔ adeɛ ne ntɛne. Sɛ ɔmo deɛ no deɛ akɔyɛ ne sɛ ɔmo league no sɛ ɔmo nya adeɛ koraa na ɛno ɔmo nyɛ kyɛ sɛ ɔmo champions na ade tene yɛkɔ kyɛ na yɛntumi nya adeɛ. Yɛ league no nyɛ. Losky, wohwɛ ɔmo league a ɔmo bɔ no a, Losky, Kabylie tɔ so 12, mi bɔ a three games ɔmo awie ne baako, ɔmo alose baako, ɔmo adraw baako, bɛ ne nyinaa akyi ɔmo yɛ champions. Losky, nana mehwɛ Mamelodi Sundowns. Losky, season yɛ twɛ mu ya, ɔmo bɔ CAF Champions League final. Ɔmo ni FC Pyramids, o ti aseɛ. Ɔmo akɔ Portugal akɔfa player, Losky, Nuno Santos from Boavista. Yɛsi kaa, Losky, sɛ wokɔ bɔ Ghana Premier League ɛma 10 billion yi, ɔmo akɔtua 12 billion akɔfa player baako aba. Look at how, Losky, amanfo si spending. That's their standard, 12 billion. Ɔmo sɛ ɔmo kɔ final no, Pyramid fɔ sɛ ɔmo tu ɔmo bu afu. Toma Ɔmo akɔfa adwa player. Ɔmo bu afu, 12 billion. Yɛn so, Losky, ɛne yɛde start league, yɛ bu sire, yɛ tu powder egu yɛ tu ní asɛm ketewa. I see sɛ yɛn league na yɛyɛ no kurom ya no, standard no wɔ fam. Ɛwɔ fam tẹ. Losky, Samba baa yɛ na wɔyɛ kempi wɔ akyire hɔ no saa na yɛ kyɛ. Yɛ start against Kɔtɔkɔ a ɔsɔ mo bɛ nyɛ ka sɛ ɔmo deɛ mo nyɛ obiara. Yɛsi wɔ dɛm sɛ bɛyɛ five six goals. Ɔmo tɔ so 14. Ɔmo di 14 ɔmo kurom. 14 ɛwɔ mo kurom league na mo FA bɔ Cup kɔ na de ɔmo yie. baa yɛ FA Cup na de ɔmo baa ɔkyi Hwɛ bɔɔl akɔtɔkɔ. bɛ bɔɔl no kurom ya. Bɔɔl ɔmo bɔ, Losky, nyɛ asɛm ketewa. Losky, ɛkyerɛ sɛ standard na bɔ fam te. Losky, mɛsi Losky bi enugu saafo nya abotire na nyɛ hwee fɛn man so nyɛ bɔnne bia. Mi dɛm se mi de sɛ mi de mi nim deɛ ɛwɔ akyɛ, ɔte aseɛ bɛɛ deɛ mi mi gyina so akasa ne sɛ yɛ performance deɛ a, mɛka sɛ nka ɔpɛ ne ni nyɛ bɔnne bia. Hearts fofoɔ nya atɔfoɔ yi bi agye league anka asɛm bi ani hɔ. Hearts lɔski mi se Hearts koraa na nka ɛlusu 2-0 a ka saa bere nka Didi Dramani gu so te hɔ yɛ adwuma. Oh yeah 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 yeah. Kɔ lɔski yɛ kurom a mfie bebree mu nie ɛne yɛkɔ a yɛnyɛ adeɛ. Medeɛ mafoɔ lɔski Nyame yɛ adom wɔn do money zone na yɛbu wɔn mu. Nanu yaafoɔ Samatex kɔhyia Raja Casablanca, yɛbu wɔn mu. Ebi ɔmo hu ne sɛ coach no wanya ne tactics yie. Ɛno koraa de yɛmfa nsake. Saa. Yes. Obiara Ɛdɛn na ɛde fɛli. saake? Lɔski wonim deɛ ebia team na continue atoa so alose akyɛ, wate aseɛ? Ɛna team bi wɔ so a ne standard ne sɛ yɛlose mmiɛnsa nan a yɛmpam. Wate aseɛ? Because lɔski two games, one game kora yɛmfa na sɛ Pep Guardiola lose bɛɛ nine matches, lɔski 11 matches olose nine, ɛdraw mmiɛnsa, ɛnso ɔmo maintain ne wate aseɛ? Nti ɛma ne team no akɔ Champions League. Nti lɔski mehu ne sɛ Gold Stars deɛ, baabi a mo nam yi de nkɛyɛ. Lɔski ewiase saa na ɛteɛ, wonim sɛ abrabɔ no saa na ɛteɛ. Wonya no pɛpɛrɛ sɛnea wopɛ no a. Kɔtɔkɔfoɔ lɔski ɔmo bɔ ɔkɔ ara yi, ɔmo kuroma no so bere wɔn o. But still na coach no gu so yɛ adwuma. Na ɛyi ne kura mpo no, supporters na ɔmo mpam coach no. Bebree ne adwa, yes. Ɔmo sɛ coach no, technical director na ɛbɛboa no. De ɛkyerɛ wo sɛ ɔmo nim sɛ lɔski Kɔtɔkɔ team no ade Champions League ameboa. Eti ɔmo nim sɛ dabi yɛ team no ɛne sei ne ɛbɔ yɛ bɔɔl, nti ɔmo ka ɔmo di kam. Lɔski Good Stars no deɛ, mɛka sɛ ka ɔmo nya abotrɛ na nka yɛnhwɛ wo deɛ sɛbi lɔski wo deɛ ma no susim na so sɛ mo ma nqualify koraa na ɛha adwen sɛ mo ntoma nkɔ lɛ ɔnto nipa biara no woba bɛ taste bi hwɛ na wakɔ na waba. Lɔski Champions League fan na ɛgyegyegye hwɛ, City fo ankɔ ama. Ɔmo kɔ baae. Chelsea fo kɔɔ yɛ first time 2008 mo amo yɛn John Terry ante antɔ fam abɔ n'amfa soro. Eti gye sɛ ɔkɔ PSG ankɔ ama. Ɔmo kɔ baae. Saa na ɛteɛ, ti abrabɔ ne saa, gye sɛ ofiti yan akɔ Ghana nwanwa, ofiti yan akɔ yɛ Champions League dabi, gye sɛ ɔkɔ ɛkɔ taste kakra, officiating problem, pitch problem, play ma ɔbɛtena aduane a wobɛdi, wo taste kakra, wote aseɛ? Next season wokɔ a no wo sɛ sei na ɛte. Ei, Africa saa players so kɔ a metɔɔyɛ no saa ɛnyɛ o, mentɔ foforɔ nka ho. Koloski Africa na different from sɛ obi Koloski na meka sɛ obi atɔ 12 billion player bɛbɔ ama Mamelodi Sundowns, ɔno ne team no akɔ Champions League final sɛ players no koraa no ɛnkɔ yie, ɛnyɛ ne standard no. Pitso Mosimane wɔn Champions League ama El Ahly. Ɔgye. Lɔski later ɔmpam no sɛ ɔpɛ no ɔbɔde bɔ nsuo ani ɛhɔ no ɔmo standard dadu sɛ ɛdeɛ yɛbaa yɛn nkyɛn o, yɛ league yi yɛn ne yɛgyeɛ, Champions League yɛn ne yɛgyeɛ, nti wɔba na wobɛdi second wɔ ha a yɛbɛgya ɔkwan. Ti Kɔtɔkɔ fans nso nya abotrɛ. Lɔski, that's how it is. Kalim Zito. Ɔmo nya abotire mu lɔski because bɔɔl no deɛ, minim sɛ coach de hu mistakes because lɔski hwɛ o, wo deɛ sɛ wɔanhwɛ bi koraa na typical example sɛ o bɔ bɔɔl na sɛ wotumi hyɛ four na wotumi concede mmiɛnsa, sɛ wo sɛ deɛ na esie akyire hɔ nom no. Akyire hɔ no, ɔsɛ ɔyɛ hɔ ɛda hɔ. adwuma. Asɛm ne nyinaa ni wei no minim sɛ supporters na bɛyɛ aware sɛ akyire hɔ nom lɔski it was a defensive blunder na akyire hɔ nyɛ eti deɛ aka ne sɛ ɔbɛyɛ nneɛma bi wɔ na at least ɔsɛ na ɔsɛ onim players no. Oh yeah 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 yeah. Ɔsɛ Kwara na onim wɔ mu, nti no afei na wahyia wɔn, nti Kɔtɔfo fans no nso nya abotire ɛbɔ ne sɛ ɛɛya cause bebree naa pagya Kwara team sɛ wei kura de yɛwie. Ɔmo fa no ma line. Yɛn kɔ hyia WAC foɔ no, ɔmo ne ehia wɔn mu wei yɛ kwan no mu ɔdɔ bɛlɔski surprisingly team no bɛ sɔke Kɔtɔkɔfoɔ, nti sɛ baabi adunu sɛ lɔski kan bi tɛ ɔmo nya abotire ma no. The next game no. The next game ɔsɛ Na ɔkɔ a ɔbɛhu na ɔbɛyɛ. ɔnkɔyɛ biribi. Ɔsɛ sɛnea Kwarafoɔ no bɛyɛ wɔ ha no, Ɔno nso bɛtumi wɔtumi akɔyɛ akɔyɛ the biribi same wɔ thing, nti ɛyɛ normal in football, but fans kasa lɔski ɔmo di kasa because yɛn yankɔ bi obi aforo kaa firi ha akɔduru Akra na sɛ ɔkɔgye 4-3 a ɔbɛdwa. Emu ɛya guy baako a na mi tie no, ɔsɛ bra yɛ bo na ɛkwan no wa dodo, mi nye sure sɛ Kumase ebeduro because ebi edi bɛyɛ 4 days. Ɛba saa na ɛkwan no yɛ ɔtetenten. Ɛkwan no wa. Ɛna meka yi nso no, mahu sɛ ɔmo de ɛyi VVIP bi aba, ɔmo sɛ ɔmo bɛfo ɔmo sɛ ɔmo bɛkɔ, yes, ɛyɛ Nigeria two hɔ. thousand 2,000, wote ase, hwɛ sika. 2,000. Nti sika no kɔ sɛ nipa bɛtua 2,000 afa bus akɔ Nigeria. Ɔmo bɛkɔ. Na sɛ ɔkɔ lɔsika no kɔrɛ sɛ nkɔkɔ yi a ɛkyɛ yɛ certain supporters a ɔmo deɛ ɔmo dɔ team na awu o. Oh yeah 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 yeah. Baabi a team bɛkɔ bia ɔde ebi mu na yɛn hyɛ da nti ɔmo nka nti ebi ka yɛde phone kɔ tuatua bia no akasa lɔsiki ɔbɛka kyerɛ sɛ Kɔtɔkɔ matches bia ɔkɔ saa nkɔfoɔ no woyɛ ɔmo bɔne ɛyɛ ɔmo ya. N'ano na metie supporter baako sɛ ofiri Takoradi. Biribi a team no bɛkɔ biara odi akyire, that's how it is. Sɛ nipa lɔsiki wɔyɛ sacrificial man, meka sɛ wɔn adwuma bi obɛtɛ obɛgyae na wabɛdi akyire, nti wɔka a odi ka ɔkɔ na nka team no wie ne bɛɛ fɔ ne la lɔsiki wɔbɛ yi ka ne tiri ho nyina Kɔtɔkɔ gye sisi ne flag gu ne tiri ho bɛ ayɛ 4-3 no. Ɛsɛ bebree na ɛho nie sɛ ɛkɔ wini o sɛ ɛkɔ ɛdɔ, nti supporters lɔsiki ɔmo react a ɛyɛ normal in football. Yɛmfa course no yi na Ghana Premier League no nso no, ma day two no yɛabɔ awie. Medeamafo no adi kan 6 points, Heart of Lions 6, ɛna yɛbɛnya Karela United nso ɛwɔ 4 points ɛtɔ so mmiɛnsa, Hearts ɛtɔ so nan ɛwɔ 4 points, Sedro Oblas ɛtɔ so num ɛwɔ 3 points, Bibiani Gold Stars ɛwɔ outstanding game 3 points, Kɔtɔkɔ ɛtɔ so nson ɛwɔ 3 points ɛwɔ hɔ. Okay, nti yɛmfa course no mla. Okay, hello. Hello. Mehu w'anim. Nanso menim wɔ tiri mu. Ɔpɛn kɛseɛ, ma ma yɛntie w'awia yi. Meda mo ase na adwuma pa a mobɔ ma yɛ. Okay. Bebea na Gold Star foɔ no mokɔsi no ntɛm dodo. Ebia. Hello. Mbɔ abɛfa yi pam wɔn nso anaa? Ana kɔtɔkɔfoɔ no nso munya. Mete wo nka o. Amanɔne bɛyɛ wɔ ha no, wei nso bɛtumi akɔ ɔno nso ne kurom akɔyɛ. Okay. Nti ɔmo pam no ɛsɛ. Dabi, ɛnɛ network no. Yɛnhwɛ na yɛmfa next caller. Barnabas. Hello. Barnabas nie. Mankase yɛbɛhyɛ mo. Last wei wohu coach no anka mo pamo no ɛna yɛ yɛ coach no kaa sɛ ɛneɛ yɛnku coach no ma ɔbɔ because ne nua no no ayɛ saa yɛ pamo no a ɛbɛyɛ ne ya okay ɛna ehu mo mo bɔ mo nkyɛn na sɛ na sɛ Manchester United asan deɛ na nyɛ Chelsea yɛnkɔ yɛn anim ayi Lexi maame mo ma ba so no akyi mo yɛ okay na nti karege ne yɛbɛhyɛ mo mate mo kɔ so ba fam a yɛbɛhyɛ mo okay monya moanya no fo koraa yɛ draw. Okay yɛ bibie ni gosa ni ebedi ano no wɔn sɛ mo bu ɔmo ma ɔmo gye link ni wie mo mo nye nipa ana me boa. Sɛ mo fura ɔmo pɔ mo fa. O yɛ fura ɔmo a ɔmo fa fa deɛ ɔmo fa. Lɔsi ta no fure. O me fura ɔmo a ɔmo fa. Yɛka sɛ yɛyɛ interview nko ara deɛ ɔmo fa. Western of ha ɛyi ɛ ɛnyɛ match na yɛbɔ yɛ na ɔyɛ kyɛ ɔmo na nka wo te sɛ na ɔmo bɔ man. Wo adwuma nti na wote yɛ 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 wɔ ha ni ante. Nti ɔmo ka nokorɛ na ɔmo yɛ ade papa na mo nka na nea ɔmo yɛ no ɔmo nyɛ ne yie ɛ ɛ sɛyifoɔ ɔmo mpaebɔ na ɔmo amfa nto ɔmo akyi no ɛna ɔmo alusu no nti ɔmo kɔ na ɔmo mmra fie. Okay. Akwati na ɔmo apam no deɛ me ne ɔmo yɛ adwene saa. Mate. Yɛ yɛda ase pii. Mepa kyɛ hwɛ anim sɛ wo nso wobɛtumi abɔ awura mu na yɛadi nkɔmmɔ ɛnkyɛ na yɛsi ma KOT aba abɛtoa so. 0536 30 40 72 0536 30 40 72 wonya time na ɔbɔ wura mu a yɛbɛfa wo na wo nso woatumi aba abɛka bi. Baabi ne Gold Stars ankɔ yie ɛka mmienu coach no report ɛba no sɛ wɔn abɔ ne nan ase tuo. Hello. Hello, good evening. Yes sir boss, me ba kyɛw dɔfo wode kasa firi he? Asoma ma yɛntie wei. Me deɛ ɛka me nko a baabi ani nsa coach na wɔn apam no deɛ me ne wɔn nyɛ ade. Te sɛ coach foforɔ aba nti obetumi ama wɔn akɔhyɛ wɔn wɔ hɔ. Nka anyɛ yie koraa wɔn deɛ moma no nkɔ wei mmra na sɛ mohwɛ na sɛ nkɔ yie a na nka moapam. Yɛse sɛdeɛ nsuo yɛeɛ no saa na awia bɛyɛ. Ebi koraa na coach no na ɛde wɔn kɔeɛ a, ebi koraa no wɔn nso atumi akɔhyɛ two no bi wɔ hɔ anaa three. Na mo mpam no no deɛ, me deɛ me ne wɔn nyɛ adwene. Okay. Me nyame nyɛ adwuma. Asoma yɛda ase paa sɛ coach na mɔpam no deɛ ɔne mu ɛnya adwene ɛwɔ hɔ. Mepatwɛ nso bɛtumi abɔ awuram na yɛatoa so adi nkɔmmɔ wɔ show yi so 0536 30 40 72 0536 30 40 72 sɛ wonya akwanya na ɔbɔ wuram a yɛbɛfa wo. Kɔtɔkɔ nso deɛ no wobɛtumi abɛka bi. Ɛno Hearts of Oak hyɛ Dreams FC ka no baako a wɔn nso antumi ante. Nti league no Hearts of Oak wɔ 4 points. Hello? Hello? Hello. Meba kyɛ wodin no baabi a kasa firi. Ɔ panyin kɛse ma yɛntie wɔ yi.